Nana abakosem ema meti asiese mire bi atwam no na ye nkyerafo ye die suman eboaw ewo wokun nana wako ache ana ya ye wonko apen nana se wonko ncheye na ye nye wonko apen dia nana wadaoma ye hu se oyene na opese ebo nkyeraman se se die esi sampa ofuman ene de keka ho nana o se tutu e de sampa de ni bi ba nkyera o mpanimfu o mo nsole nana se nkyera ya wo de ade a na de nkyera nso ya wo de a bididia afiale kwiso beta hwe ayenka TV hwe bi video no na beboa pa yo Ghana fo bonoman asante man nana o se tutu ababio nana mechia wanwumire nana wadaoma ya fremi nana afia mponsan bununkuma metoso miensa nkyera ahema ya aban agimi atum agazete me nana yanya no womframam eni ntiye baabi bebre se wose haya wodia no eye nkyera nso ka ho nana wadaoma awia mebusaw se adanse ben na wowo a ekire se nkyera eye wodia nana abakosem ema meti asiese mire bi atwam no na ye nkyerafo ye die suman eboaw ewo wokun akora me de nanka minim se obi ye wo papa wi na ye nti ye mire bi atwam na ye de ye suman ye nuro a supporto nanka mira etise yimu no na yenim se nkyera ubeyi yaye nana kwashia mi busawo ama wadaoma waboa mi ama Ghana man nyina ate ase se dien enti na nkyera dien na man nkyera eye wodia nana wako ache ya ana ya ye wonko apen nana se wonko ncheye na yenye wonko apen dia nana yesrew nkyera enye wodia nanai mesanya bisa ubiem se wako ache nkyera woni yakọ ekon na wache ene ye wonko a mesrew mawiase nyina hu enti sa nana se me ye baatan wadaoma ye hu se oyene na opese ebo nkyeraman ti se die esi sampa ofuman ene de keka ho nana nkyera wo hene a nkyera akonya tuntum ekura no nana wadaoma wo de ye ba na mamela wonim pa minim se ya mamele mu no obi nkura akonya tuntum a onye ohene emani nyeye enso nti ya yenya ne se obebo nkyera aman hene obebo nkyera aman hene nana mikura nkotodwemu yesrew yempa akon won nkyera Ghana president interior minister nkyerafo yesrem nana o se tutu e de sampade ni bi ba nkyera o mpanimfu o mo nsole yesrem wode akon ni bi e ba nkyera aso a nananom yete ase a enye yie nti nana anwumire wona na me bo wupunu mu a masem bisa mienu a mabisa wo no anu yie wo ho a magana nyina ante nana wadaoma wona na me gina ho biem nana se nkyera ya wo de ade a
na de nkyira nso ye wo dia esan sa abakosem ma yete ase se de nkyira ene nkyira ebetenae enti edin de nkyira no asekere ne se ye dan nkyira de nkyira enam asetena omo ne nkyira betena yenti omusua nkyira amamere ne yabakosem bebire enti de nkyira mpo ebeto nkyira enti se nkyira ya wo de de anana ene na mebisa wo de nkyira nso ya wo de ana nana ba cho ani die no Otumfuo so ba bo nkyira man na mfese mbisa se die na Otumfuo de ntumi ye esa se ye ka Bon Regional House of Chief nka Otumfuo enka wuni onimu akotimi bi nti die na ese ma Otumfuo timi esore se ba bo nkyira man ye ya abonofo ye nsha asante ase ye ne asante enni twaka bia ye hyebona ase enti tumi a wode bebo man hene no ye nti ase nti na ye sire interior minister se o melam because ebi asi ama ye hu se wonam sa akwan we so ama ye kunkum nipa wo sampa nti ye sire aban ba bia wo bia Ghana fo ye sire no nkyira afo ya bere ye sire no aban melam Edamasi. Nana me pacho kwan be na mo fa so a sese ebe si Otumfuo kwan se ontimi me ye de asi pen no e sampa de si ye a nipa wuye no ebi nsi wa ha no e wo nkyira ha no Adama enti na ye frɛ Ghana aban John Mama ene na aban interior minister local minister yesra wo animu ya omumongulam omumpam hunu enti sa ekon kese ena omokra banchara Uno East touch my mind Ghana mind yani mu be digwa day by day enterprise yasaswaba ye deal in all kinds of washing and bathing accoutrement retail and wholesale prices don't come enepa ho adaben ya titu so say who selewa atufuobo detergents no ye wono assorto small medium and a big size Duffy Mosaic Lavita Cleansoft Mada Boom So Clean detergents no your bucket mu de so ho bi te say Cleansoft Mada Oro Semina no so de abusu say tam Semina bi te say day by day so Chris Della Obolo Jumbo Jama Avel Pella Aqualis Colors Santex Cleansoft Mada, Nora, Kente, Dr. X, Athena, Flash, Oro, Easy, Saba no yawana kesiane Nkyeraa, Kabalik Soap, Oli, Diva, Camel, Killer, Kedu, Luck, Cindy, Anna, Power Plus, Royal Leather, Medisoft, Meditwist, Jumbo Aqualis, Miss Paris, X-Men, Fresh Soap, Bella, Lifeboy, Magico, Nakesiane Nkyeraa, Alata Semina, Imperial Leather, Maya, Blinko, Sunlight, NFA, hello. Emano so sewako feature na wanya line no. Yas pad, proper pad, soft care pad, next pad, play me pad, Momo. Blessing pad, you want different colors. Comfits. And Mati Amokwa wants no comfort pad no. And also you will be ewa yasuo ye. Disinfectant Dettol no so you will mu assault to assault. You will Mada Dettol. Camel, small, medium, and a large original Dettol. And Kwala Pampers no so die. QT, JK, soft care, Nakesia, Nkyeraa na Dantemu, sweet baby, pull up, sunny Pampers, blimmy Pampers. 7 now pre wipe so de ye was soft care wipe tamine halitosis aje wo say aboswana ye dealing all kinds of Pepsodent 123 Pepsodent charcoal close up Charlie Tigard and Angola
And Tuntumo Howard Demuswa. Ya want the que any spray. Sasso, Fatala, Heaven. Fast kick. Sao Bakoto de Tacha to Sperere Sodie. Tiro no so ha. Coco. Pride. Natural. The Lords. Soft care. And a Nadva Tiro. A ye toilet roll. And Tadina Fiamma Usia. And Kikawano Edasua Mwana. Parazone. Ehiamau. Mada Parazone. Small and a big size. Bling. Parazone, small and a big size. Se wo chichini bench na witimi ba ya so ya. De hia ne sa obefre ye. And your man ye be package the kama near the ascende o. We accept Momo. Yeji Momo. Wo betumi afre day by day enterprise. E wa Otumfuo yi so 0544 644 852. A day by day enterprise ana. Ya to say who ye don't come me. Don't come me. Don't come Otumfuo. Hwehwe day by day enterprise ewo Techimai Sunyai station abronsan na ewo akire ho pe no day by day so ye kankra Otumfuo Day by day enterprise can do spirit. Day by day so and never want that Otumfuo every day